Ghana adisimama onyunu ajo anamso amata krabo akoko apene dabre wo akyerabia no eso no anwumere no sia aboyamade hye no mu nyina ajo amamo akwaba edeba agiatum kasa fidie Ahenkan 93.3 FM so abusuafo yasinkonya ensema odu asamtwafo ada Roma watena kojo apa Kasiebo dem atintim de gu enkata eso yasinkonya ama me akuafra akoma ba Tampa Studios yadi mu chechere mu nyina ede baba dan wo kana se no so say ene enso ayeka wadwen Kasiebo ani yade eba besum ntinsem ni bi onum a eti akoma ebi onum tena wanhya wo so wanhya nsem be piepie fru anu aba no enye nsem ketwa na nso no nyina mu nyame kan ho enti ebedi su nkunim na ayeka wadwen Kasiebo yi nyuma koi adaroma ene wonum so yase na yadi mu enkyeremu ede eba Bempoma Plaza Hotel eka ho ebi Jubilee Hospital edimu akotre Ahenkan 93.3 FM afe no ehyiase adwumadi awodu ayedie na de enkabom sedie ne ani dia de ba eyetemamufo entamo no afe nso de bi agu eye apono so ye de eba eno echi Ahenkan 93.3 FM ne kasefdie tetretare shimama baby abefa bia agiba bia so pempem tie adwumadi awodu nyina eno tufi ase ne edidwa ayade se beboa wiye pa Ochimai Development Association Samenka jo se nei ye nyina ye ke ho emmom ne prepunto fama Ochimai sanse adu akroje mframa ebu na ebresemu mebo unchemu kwa bafa so betimi enso ede ho aka eye ekoi ho adishima maka wadi Kasiebo imu ensam a edi akotre no epi enadidi suei na ayadie se na yade ani bekire mu awamra se bedwafie ba so mu ku ayepa wonum se wonum hwe na owura kinofori ata se ebetu na ade so ana se yentu na ade so yempa mu famasi bre no enne wo mu de ho report ko dime na se bedwafie na se ne nsem no SB ekoye abusia enne de wu se kinofori ata Ghana foto samfo se wono no wanya aboni do na nso kan Ghana fo anyini ndi na sanso ananei aya IMF One must you go so no mu din kita ho na kita odi ne anu mu edie no panyine bi kire mu se emu enhyeda enna ho sesi aka se wo mu to aba gidigidi wo na se bedwafie na enya asam ketwa kwafo to sa papa zonto eni akaida enya asam ketwa be ko parliament na se ne abato na ya to fa kenofo ata ho ba bi akodro yatimu ye na yade ani be kire mu wo ya gazangasi yempesua so atimate ase na enya gro ewonu se ebrepi no yata aka wo Kasiebo imu se ukopiem won me yesi eye apresifo won mo eye office bi dia ma won ma waso mo kokoye adwuma na aka nwura mu a epro enne yeni se di akire okwoku ahido wasa kasa biemo na wasesen Kasiebo mu chenwaso adishima ma wei ene ensam awodu ensam twafo da Roma wama yensa aka ayesi nkonyade mu kiremu enso ede eba besom wo mawre fisa abe fontentan so no abusuafo okwa yadidam ewo honemo Ahenkan 93.3 FM adwen kire koja Facebook live yababa ne abakenkan dia ma wo bra se na efatamu sanso na wo YouTube enso eya Ahenkan 93.3 FM ukopiem won ma tra kokko na honemo no fansa eboso na baka abusuako no ebo ye pa am adwumadi aye die nyina no wo su timi nyankai bo e wo fidie no eso www.ahenkanfmonline.com betimi atie ye ne enso ede afa eye ehonemo adishima ma ene anwumere kan wadwen Kasiebo imo wakenkanfo eye me adwen pa hene Kofi mensa adwen papa na papa endi wanim kan mene mmarima apede the beauty queen mother afia ampafowa afei anye dia edi akire yi esi a ensem no mu kiremu ene to aso yi
sana adishimama afe ensem no mu enkyeremu enie Ahenkan FM na yedemo akọ eye emrase bedwafie se wobeka ya wasoafo eskasam to ya so nyamanyamfo akinofori ata ade se kopiem emrase bedwafie adom keto wonum ne de omunyina ekyerem se opanyin no ewose yetuno ade so esan se kopiem ewo eye asoamu eskasam to ya so a omama nuoma aginsemu ama yesika no ato enserpe enunti ewose opanyin no ye woni nkonsa sanso na wobogram ewo MPP dom tetete no enso so na se bedwafo no emu a wo so di bi emumu binom ade to dwakyem se ampawura akinofori ata ewose ye pam no amaneko enti ensam no ebeye ho ha ewo maikoko ganam ya no ma se na enya agro eno enam so bi ema asam no eye speaker of parliament ora Aban Kingsford Babin enam so epa basum ko anu from se ad hoc committee eso mumom kosi nkonya no mo hwehwe eye opanyin no ensemu se eye no kura se nam ne so enam enega ne sikasam entimi enyina brane ana se enye wono so so a womama eye Ghana fo aso enti basum ko ne pa ye no na eye owura Keti Hamon se no ye coaches anso ena na sebedwani anso jam de ma de shomo Bolgatanga East abato empesu ya so eyo nyamfo Dr. eye Dominic ai wono so na wono so aika eye coach no ho na eye ade se enei wono kosi nkonya no mo hwehwe panyin nsem fra no toto na no mo tietie eye efom ene mrasebedwafo bi no mo nse opanya wose pam no ena mo de wo report ko da mrasebedwafo se wo mo di odwemu no de o mahunu no enti eye ade se mrasebedwafo so nye no mo so to wonam adwene na wabram de asem no ekoto eye mrasebedwafo animu no ena eye coach edema ad hoc committee no onimonyafo eye Dr. Dominic Ayen edi to da etrem se ai wo ni mom ni de anse no mde nsem wei ba bedam na sebedwafo no omo nyina ede omo adwene eba nkyere ho keka no ma di sisia nipa enya won mu nyina etiase ansana enei wonum de ensem no enso ede eba na sadia be ya pepepe ye ebetimi ato dwanti no ena ma wonum so eye santo no de ogidi se eye baasum kwa ye pa wonum so omunya owura akinofori atan hwehwemu no report om da bedam na sebedwafo no eno ano no omo de omo yoma from de sadia tie na efata na mmom se koba se achindie bi da so aba ho ese dom ketwa ne dom kase no omo ntom ase enu nti no tekyerachi ombe so mutu kinofori atade a ene no so emra ne ma ho kwa to metuma famra foforo so a ometimi ade aye santotoye no eno na mmom omo no committee ne de omabo momodin ayoma famu ede I knew as co-chair that the only way we could make progress was for us to build consensus in line with the spirit behind the constitution of the committee. We did our best in building consensus, and the report that has been presented this morning and this afternoon is as a result of the consensus building. But Mr. Speaker, there were drawbacks in our attempts to build consensus. One such drawback was the fact that every contentious issue that came up, we on the minority side were often reluctant to propose that a vote be taken, because by the rules and practices of this house, when a vote is tabled and then there is a tie, it means that you have lost the vote. So we were compelled all the time to build consensus. And one of the drawbacks that I want to highlight as far as this report is concerned is the fact that in terms of its substantive content, we could not make definitive findings of facts and recommendations. Adesimama eni awuti ye eye mrasebedwani di madisho mo Bolgatanga East owura onokura so eye basum ko epa omuso mo enye owura akinofori ata ensem ni mu hwehwemu no wono na woye ko che eno eye ad hoc committee onimonyafo Dominic Ayene ena Adesimama wotene nka no na wamana no asi wono ma wato aso biem ekiremu ese one day ko besese na sebedwafo ni nyina no omo hwa amamna omo ade ye adwuma eye standing orders no 102B no mo enyina so emfa so ensi eye ginaye emfa eye owura akinofori ata ne dwumadi a wodie se ye wose ye free so anase enyi no emfi so no. There were a number of things or misimpressions that were said about the work of this committee that I would want to highlight. Mr. Speaker, Parliament is not an administrative body. And because Parliament is not subject to Article 23 of the Constitution, which guarantees the right to administrative fairness or administrative justice. Mr. Speaker, the drafters of the Constitution, in their wisdom, guaranteed the right to political fairness under Article 82 plus 4 of the Constitution. I am calling on all honorable members of this House, in line with Order 108B of the Standing Orders of Parliament, we do a secret ballot in which we will decide whether or not we are persuaded by the evidence in order to remove the minister.
enti wei ayo panyino no ayamra shebe dwane de ma de shomo Bodgatanga East abato empesua so ad hoc committee no ono na oye coache ewo so onimanyamfo Dr. Dominic ayene na wode ne nsam no eba awieye no ana mrasebe dwane on so giram de ma eye afutu constituency eye onimanyamfo Alexander Afenyo Markins ono kura so say deputy majority leader and also chirem say wotie ensam a eye onimanyamfo Dominic ayene ekana eni achese bibia kyerese ampa eye ad hoc committee no wono mbadwuma pa omone eye amanyofo titiro ne ani ntira kokudamfo edinkita ho na afeso so no kwantro dododo waso omofa so no no aso no mofa ya omone sansem wenyina enso ede aba ento hu ni se wodinani edi report na tia na kyese ensam na nkasa na wase yetuk eye knofri atafri ade so no ense da ni nyina so bapa bia enu nti kan dia be dia ka wura knofri ata onfa ne hundi. And the grounds upon which they relied to proceed indeed was political. And it's obvious from the conduct of the proponent in the words of the co-chair of this motion. He argues that the committee is not a quasi-judicial body. Neither is it an administrative body, but that the committee is engaged in a political process. These were his words. So, Mr. Speaker, it is not up to us as a house to ask the question whether a mere political process is a means of indicting a public officer. Mr. Speaker, this is a committee that could not come out with findings of fact. In the words of the co-chair who seconded the motion, where are your findings? You said that you have unassailable evidence, and then you are telling us that you could not come out with findings of fact. Adeshimama ene awuti ye ayamra sebe dwane de ma adeshomo eye afutu constituency eno onokroya so say deputy majority leader onimanyamfo Alexander Afenyo Markins ana busuafo wotene kan nyina no ayekitawudi ene ekoso ewo mra sebe dwafie yegusu agira mra sebe dwafie wono mo aswafo wono ena hwega na sika samso ne wokopie mu ne yeto no so abanyansam ketwa na abusua abra ansa no mobebe to aba no ye Ghana fotosanfo Ken Oforiata wokeka nsama hudro kasa yansa na sa abato no enya ababeda ho na fe yato aba na ansa no mbeto aba no ena Ken Oforiata editu dwa se woba wiase wonku nipa da sabe omia obi kwompo da wonti obi mpupen chese boni ankasa di woni bi da nanso minority dom kete boge ya wo mo na shebe dwafie beso mo ya no manu ehunu se waye bone wo so wonya bone bia da ne wiase obai nanso minority fonse mo keka gu ne so no eni enyan onu ankasa emuduro no esoche onu ankasa ni pamu na wogina ho no enu nti no wo kanse wo mfa enyinaso mra enyinaso a ekirese wo no wo bedi eye sa kunyaso wo toto ga na esikasa mu no boni a wadie no wo mfa mra no mfa we mra meto ho kase wei ena Kenoforiata ye no nti enti ya twi ne suntonto saa wo so wodwere nwa wonte ase de entia minority for a time saa ensema hodrom keka nyina da eye nsamu a ye moguo nsamu a anya no korankwa onimanyafo Kenoforiata atwa ne nsam so wo ba ma ne chem so no wo betena akonya so se soafo a wo hwega ne sikasam so wontwa ntro da entropa de dabi wontwa bi da ya rokura nkuto ene waka che Ghana fo bibi obeka bia ya no kwete se na tade taisha no afita pepepe wonya bone da wonkan watri baby atotonio masa Ghana sikase beja na so brane nanso nsama wodro ya sese minority for the no wadwunu wa wonte ase no nti woso wande na sam ya ba kope sa minority for so waya bone a wo mfa de nti o mo kasa no embeto dwa na wo bia hunu sampa waya bone woso won commit crime bia won kwaku nipa en won kwafu obi sika ni sabe won fo obi yiro onu ana yire no ne tie wonya hwe nya bone nya hwe nanso otahu kwa ena minority for the town no Ghana ha say enunti wo say sani asem no pomatwe so a peso bugu nani mase na ebi kuransi da sa aye oswafo hwe sikasam so ya twene da abo so ade na kwagyina na hye badwafie se nto ne so aba se ya peno na se ya mpeno de sefem
na anim guasia onu de ohunu bi kura da se saade we bi kura si wo mamwo mu pen ye wura democracy mo hu bi da enu nti sa anim guasia no a minority for person de gu no agye nyame hata soro pe e de be hunu ade kura tue mo no de odasani oya de wo hunu mu hwe nanti minority for no mo de saade ni edi no e hye na ne ya wo krom ha se no wo mo hye na de kura poten a wa ye bone kura wa ye na fe won pa mo cho. All the answers that I gave at the committee meeting. For I tell you, Mr. Speaker, that even if I said I am innocent, they will not believe me. And if I ask for truth and proof, they will not be able to answer that. I have committed no crime. Mr. Speaker, let me just remind us as we talk about the issue of mismanagement, of conflict of interest, and also remind ourselves of our COVID experience, of our Ukraine war, and ask, Mr. Speaker, ask ourselves the lack of recklessness, the mismanagement, and the lack of these events, but the shouts of censor and censor, I believe, Mr. Speaker, shall forever ring in the ears of those who signed the censure, and their conscience and their souls will ring as crucified in their mind. Nipa wotini kai aya swanfo awono ena hwe Ghana sika samso photo samfo ken ofori ata ena yetene nka no na abusua wonom atnase anadua yi na adia parliament ye ni abusua majority for no kwadio kwam ena wo mudane eduru se abeto aba no majority for di nkruma for mo na ntamu dwane. Run for your life. Wo mu dwane kra. Enu nti abato na nkasa de na majority fo wo mu ni ho. Ena minority fo ne nso no. Dodo no anhyɛ da amba adwuma na ba mo dodo mu ankasa de wo mu bai. Na nso no abato ni duru ya no na ayere 7 times say majority fo ni ho. Na abusua yi yabaka ya 11 ni dia no. Some minority fo ni pie. You womu pie ena wensu pepepepe majority fo pie na abato no yeto no sesei na ko bi ahwe ni mu so yebeto oba na wie na yese kenoforiata na shebeja fiefo so mo dono wo mo mpe no enti wonko nanso abusua adane asam no yeto aba ni wie ye no Speaker of Parliament PM awamra shebeja fie Right Honorable Ahenkan for so man na backben echiremu a aba no de wo mato nanso e wose yeto aba ni wie a yenya 2/3 nanso wo mo anya. Honorable members, we have two motions and we have to take a decision on the two motions. I've been given the figure already, so I have the figure, those who have voted. Honorable members, the first is what is on the order paper today. The motion on the order paper for today is for us to adopt the report of the ad hoc committee. So on that, and that one is a voice vote. Then I'll put the question on the resolution for the vote of censure, which, as you know, according to the article, is a secret vote which you have done, and that has a percentage that will support it. So the first vote is to be taken on the motion number 21, which will be a voice vote. Those in favor of the motion number 21 on the order paper at page 16, say aye. Aye. Those against, say no. The ayes have it. The vote is agreed upon. So the report of the committee, that is the ad hoc committee, has accordingly been adopted. And now put the question on the motion that was moved by the minority leader and seconded by the minority chief whip, which is what in the resolution. And so the resolution reads as follows. Whereas by the provisions of Article 82 of the Constitution and Orders 106 and 10 of the Standing Orders of Parliament, this House hereby resolves as follows: to pass a vote of censure on the minister responsible for finance. Those in favor, after the secret vote, is 136. Those against, 0. Abstentions,
0. Now, in accordance with Article 82(1), which reads, Parliament may, by a resolution supported by the votes of not less than 2/3 of all the members of Parliament, pass a vote of censure on a Minister of State. Following the terms of Article 82(1), the vote is accordingly lost. Abusiani pa wotini nkai aye PM Ghana Mrashe Bedwafie Right Honorable Alban Kingsford Sumana Backbin na say womo to aba ni 136 no minority 136 we now to 136 still yeah semu I drink said the aye na aye no hey so omo no minority ndi kan say ekon ne de omugu so omo ko timumfa mo de enti say edom kese no eboa wo ne mo but minim de enti a still na no edin ti aso mu nyina pie yes omo nyina pie mu nyina pie ti say ya nyina ho mpo na ya shi se wo mu gyina wo no mo se wo mu koto ne secret na ni patrimo osumo she na the speaker aba no wahu speaker aba no ga se de esi ye no ogobi ba twetia no tie ne nyina ye mpie ye nyina pie dia wa obetena so wo beto no na ye se wo momu na ayo adwen se obeboa dom ketwa no enti no mi bi so enti eba ne san enti nipa no omo sore ye ne nipa ahwan ATMPs no omo sore ye no se yampam papa de yampam enti omo we omo obi enti omo na ka ho na omo pie obi andi ne nkrofo so omo ne na ka ho na pie ye no omo no de na do aka senti da bi omo ne kire se omo ne de omo nka se yem force ntu papa na de asu na de ba mba se papa na mfi ni pem no ompam no ba se yen se papa ne keteke ne nyini fi so ne de omo ne so emra ne ye ne den emra de emra da ho Ghana ha se ne ene emra no ne so ye emra ne ye nam so enti enya kete asem emra afia de tie ne se emra o but omo no pese omo nkire se papa no oye omo ahu nipa yo ye domas enti omo pese na nado na gaza fi ni pem se na nado na fi ni pem se ken mapam no sa na dom kese ya ne pese omo akire o but dom ketwa no so pese tentra chen yam force ne se papa no ne yantu no anu no na dom sa 18 say 86 say 96 no MPC no omo no che se ne dom so omo nya de so mbefu aso no ti si e betena onom ne ye beto na kwabra ni bi kwakọ hwe komo tena so komo to a nti papa ye what 20 ayefe enya ofe ba ye obi mu fe nti selfish interests selfish interest nkwa na wa Ghana ha ebe na akọ yanim da bi ebi afia wo na hu ni se papa na nya ade na papa wo ya ade finance minister wo ya ade memi kofi mensa ade wo nya ade aha na wo afie badia but nanado na wo yi no no nanado ya nipa he o ya nipa ba ako but onu na tumi ni nya no ni tumi na che obi ade da bi tie mi tie wo nipa ba ako o kai na hu se nya wo nipa ba ako singre wine na wo koye president no eya nipa dodo ena to aba ma na wo nipa ba ako ubetimi abedi mampani enti wo nipa no nipa wo Ghana nyina aso a se kone kwotena akonya ne so no na sa nipa kwofo no omodo kwai na sa nipa we ya mpe no a wo se afa de abeye me se wo di tumi na ma no mu nyina maboabo mu tumi na no na aye baako na mo de ahye ne nsa eni sia ne tumi na mu oduru sa no mbe so mo kire yes sanet ye emu oduru che wo bi ade ye tumi bebrebe no ye de ama no no se ye ono no tumi na abeye kese sen na wante de okan tumi no nyamo mo ho na wo na me srem se mo mfa ma me enti na de tumi na ma no enti be de me mepe ani kwasa ba ne sa ani kwasa ba nsa ba sisi asa na aba enti no e wasa Ghana form ho adwen 2024 anya no na wasa Ghana form ho adwen se nipa achem da platform so wa ha wasa Ghana for se tumi ne de wo mo angasa mo ho because masre we no say shire mako enti eba ni say na president his excellency ye de tumi amount
na tumi ni adema president no wose afedo ma me tumi no omukasa mu a memfi how possible na me owura kinofuri atana nkasa ba bi owo bia won sini tiras no mu wani ma se onu agasa wa fere owama ade eto owama panifo nti tamiti he na se me papa yes me papa ni ye ni se ya me no won kasa kura me fro ka twa se da step down bia enye je so beka o na papa aduma papa ye no ode hwe no wo ga ja ni se wonya aduma no na nipa se wonya wiase japade nyina na wani monyam kakra wodidi ho sufuru nsa na wo ye nipa ben se mfini sa so da sukuram so da minister se sia ye ka sei his excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ene ne ka ne se ne finance minister Ken Ofori-Atta etu pa kire se Ghana for regard wam to say first na mo munya emba mamuo mu no eso de ate tade na nipa wo tiwi ase wo ma wani monyam enkura wo de afia wo se ohun ni se now no enipa petumi sen bibia de wo se wo tie ase no enipa focus ne concentration nya ye tumi especially politicians no wano ne de na ekon befa so biara obenya tumi no wo hwehwe o eno na wo se sesan adwen no yes and wo na wo se san wo adwen ti wano no man kan janso ono sesan adwen ono anya na adwen ono de wo ka bi amfa no ne de ne se tumi na kura no ono e time ne so a ono ba bia waduri sabio se 4 years ne so na se nanado anasa ba ofre ba no wa amfre ne bi no akote ne fia wanya ne wawie 8 years wanya bi aban so wadidi ne ho fine enti na onu mom ne de Ghana for na mukika ne de tumi no mo pe o tumi no mo pe ntu nya de tumi ne mana me kaka se na untie mi na untie opa no beti opa wontie. That's the reason why I catch Ghana for say wo kwana akoto aba dwene de obadwene wo ho dwene de obadwene wo ho na politicians no majority of them omo nwini obi ahwo no ne tumi na ekura no ne se de ono nko ane sa be kona no wo na asia se wonji salary onye salary a problem ne sign anyami ken wo problem is sia ade na ahwe ye Ghana for de se be die so ye kasam ye pese obetra so biem aya de ma ye ne ko anya tiawa simple se wo ja no na sa IMF no ya nyu obi am na akwaka Ghana for nya ne akopre ha wa ma ye ho ya ne de be se ye ho enu wudi nim biem dabi se ukọ na se kasam still na adwoho a wa wie wo de ukọ wudi nim biem ba se sia da so otesu ne be ko so bruti so saa na wa papa wa bo bra edru baabi papa wa bo bra edru baabi na amanyosem ti na hwe ne parliament osi parliament na ye to so aba ana no ko nka budget wa nkrofo bi ese cafe so kenkan ye budget so obi atosu mu no musi ho ebi mu jawo o budget reading ho ekotena kata it means say wo no sabi wo ade na bekan no sabio useless de ma wo mo sabi nsem ade ma wo no mo na nka wo minister wo say cabinet minister ne ye bekenka budget na wa sori akotena kata ade na wo pese wo kire ekwaso no chese wo mfa ni de bia ma no enti wan kasa ne sabi wa manyoku ofiri mu no akrasa no obia sabi minim se mega so wo ba no obi atwa ne hwene ade ade na won tie ase na won sori na wunya ne ho ken we dia ni dia mepa acha me menya oba menya wo fa amambo no menya bi ntafre but kafra mepa acha ekabe ya padi akinofuri ata wan kasa resign na Ghana fo aningu wo dia maya ningu ya beso mo ya ni wo ya beso mo ye fele resign na ko ba bi tie wudi sa wonya mfumsuo bia ade na aba nya wo problem enya wo haw enti jan wona ko na obi ahu sa nya wo problem wo ba ye wo de anya ye na wo ko enti odi na obi ma we a ma ya twe abo so ne ye de wo fa ha ne ye de wo hura ha na de ade na me ye innocent na me kakro mu believe me ye believe you because you are still there sa wo ko na se haw no nipo beba na ntima me solve a ye be wu sa ampa na sa papa na mfiri no but once how to one me de wana ke ko blemu no ye de ade ama se hwe so ne ba na ade na yira wese nyamia enya wana hwan ne ko bisa no kinofuri ata hwan ne ko bisa no yes di okwa aten ni oba aten di ogina hwan no na eden aten trodo do eti yankwa ahoma ne so na parliament di na si yankasa senior reporter Owura Akoli wano di parliament wo ena jade ekwo so nyina nani sem eti Owura Akoli wote menka maju o me pacho anadie be pa na kwaso ewo mrahye bedwafie you senya senya munyina munimu no
minority for the motion be about parliament stranger motion so what they both finance minister almost say finance minister no more than homodin intino and stranger motion parliament and na yenyi no free ministry hotel finance minister na eno na speaker ebe assembly koto ad hoc committee enim say woman for finance minister no na minority for penyimfo a womu gina won caucus na nemu ede subo no bo oswafo no committee no entie won so na fe de womu fa won report emre parliament ene no report no mo de baye no ene omu ye hu edwuma nyina ewie ya me na mo kase omu ewie the tiawa ene say senja motion no anye edwuma ato nsuo mu efane say edu emra na womo beto aba ewo ho secret ballot no minority for a womo de mo ho a womo tu bi na yekenkan won no na won ye 136 womo na ma na de won nyina ye 137 now so ascend north na se bigenia na se mo course na nsen o maninti no na ke se ono ne wentumi ametu bi efan say won ma parliament course assembly nti minority for akeni nyina de womo baaye na mo majority for anka wo so womo so tena dem ho time na womo beto aba no do say womo ewie debate na womo ye wo report ni hu nyina majority leader o say chairman sabu so kate wie ye pe ena majority for nyina any leader no sorry a PFP dem ho a womo koye nti time ye secret ballot no na majority for in ni hodomo na debate ni mo no majority for our kasa ye no num wo nyina de omo ka edese uraken ufuriata no the modern bonu enso ani onya de nti empam no na majority for so no mo yi num attorney general and minister of justice urago pedodame ono so onye MPD but emra no man ho kwan say obeba be chair na gen na minister of finance nankasa no uraken ufuriata ono so be chair na gen a wo say ono de onye boni bia inti majority for nyina nso say enyina so a minority for the buy no eni enan a ebetumi ejina na ye ejuma inti no yemmo wo motion no entontwene sana debate no ekoye na nso no mbeche debate na sekwa no speaker right honorable Aban Bagman so the nasem etudwa no say ad hoc committee na ote no ne kwa so pepepepepe na sie ni parliament atanka wan say ad hoc committee na anka finance minister no benya kwan abegina tembe limu na subo na ye de bolu no wetwenya kwan na weyi ne ho ano eni nti na ote ad hoc committee nti o de to parliament emra ho ase no mutie hu adwuma na wanfom na oye dia etene nti be bia senga motion no ekodu ye no minority for lose wo motion no anye adwuma edamase yo yanso yada sepa abusua nipa ye ne no kwatwetwe nkomo yi eye peace fm fo ama ne boni ne wobutu eye parliament ene ye nso ya ha se bibia ni na parliament ya na yabo na home na wa report dia mentie ne senia parliament dwumadie ko ye no no tidie ka nyina dam trodo Emmanuel Akoli ena ye ne twetwe nkomo no nje se asen of MP no bana ono so anko no so eha dom ketua no enti upa je se papa ko ekran ko betena ho nka dia na betena ho ko betena ho ato aba ni bi asen of MP no dia papa na court atitire no question yes ono so on say the case no isi court man kwan man ko parliament biem enti na Akoli ka se ni nyina aka ho tinya sa dia nka papa na so be yesine basila na so ohye mama so no ohunu se isi afa no wadi o si ato aba na wie yese won so nya na adwuma ti isi ade be fa hin biem ba bia na ke betimi dia fa ebeyi na firi we dia akọ amfa tisi obekọ so na adwuma onto se na nado na beka se mapam no obi antimi mpam ke no firi ata ana ono abete no wase obesode afiri wo no obi antimi mpam no ti won kọ so a na na yada nipa wo ya de na de a wo ye no nipa no a wo ya de na ma omne se ade na wo ye ne ye mpe wo se chenchen twa na ye na we kura de asa we menti ase enya hallelujah okura wa bre enya hallelujah unga problem na dan no ade wo ye wo se adwen wo se ne ma no ne ma no wo papa so oni pe no
so on jipe odi ala wan kakanga credit ala wa be papa so no onye hwe odi am support so onye hwe ne man dey ntimi drag o mu into this matter o da be me pa che se ka me ne example se ka bia me papa ka obetu no fo me ka che se da step down am say ne man nyina wa abrochiri ntino omunti omu ajojo Ghana fo ajojo papa omunti yeah sure o ma tie bia ko ma fe na ka kire no omunti me da ma homete anya wo nko awo chese obi adwene ho awonte ase Canadian na woje dia na woje bobra oh wa ho bobra cap dado enti eni kwa sa ade wei timi be ya ade bia ye de be fa ho nipa gu anim ase Professor Mankwa former Ghana Education Service Director papa sister na asabi nim dia ho no mo sure enso yaso won kwatena ya ga so kwatena fie sibo se ni sister years o se dia aso ana mayi no akwai ya de ne ba ye yes ya mpani so Ahenkan Kasiebo watwa onu so mo ga so mo mpe no no nom de na ba kabia ban beni waso de beba o de beba maka kabia ban beni omo ano be ya adwuma se ye mpe no ye se chenchina aban beni you see nipa na ye nipa ye adwuma o kino flat omuru sister yes ken oforiata nya nipa ba ko pe no ne edeli o oni Ghana fo nya na edeli ti se Ghana fo so ye mpe no a eba ne se na ban se chinchina atwan so was IMF man ntena ho woni pa kro ya me kai sada no mi ko bi kofodua ascension hall kenoforiata the dress you dey buy the dress you dey buy na make me describe it and pabu e sha no kwa no she bag when mama bag have shoe na do bi na sha no black na wash socks black na tade afita wo se yanko IMF oh Tigana fonji 11 tum nipa ya jitum wie ya wo se afa de ye kwa IMF sai nipa wo ye competent na IMF fo kra mo ya mbobulo so do IMF fo sika ujiri tom de be ma ye omo va ma ya me kra ka be me de me de obi aga say ye ni o man be ebo meeting bia ye mo because Ghana we are tired mo ka kire o mo say o tu obi ho na me aka me ma o be tru me ho na wi asa be sere me ade na matam na me media ma o atwa kai na ye kra wo na artistika ware no kra wo to ne ho a na wo se wo sa akobie ma mamra be ye no mo obe sama o I am for kra mo so ya so too much mo so ya so ade mo no so kra ska na mo so mo penti so no anfa ma kwa so no or the any business nti sa no no obeye we kama wo ye ko za kra mo nko kra na ye nwene ho 23 am bi adwuma awrahusem wo be ka te you have the resources dia be kika brofo akese ye timi tira se ye wi a no asa asore na mo sa de akwakotra wonum ye ko ka mo se mayanka tena ho na wa ye wadwuma de tena ho na we me ni MPP fo na se duru bi mu odna na pam na mo bia ngi post no na mo na so no no akwatra no ni na ade so se yesi krobi so bi wo ye minister sa ye MP enye Buhari a si Buhari Nigeria president no yesi ba o ye minister e no sa so ye president enti me ni MPP fo na wo tena wa ma de ne godo wie wie sa be ya ka wo fi no na se che wo ma panyinu bahunu na ade nsam na be ka tem sem kwat menye obi anko na go no ade aboso no sa ye na ade yanko mayenda Jubilee Hospital fo ase ne ma won ma ba so sa bre mu de se wuti anye ye ne yade sa aka otompa so asebi ka frache die obebre sanse obi ko okokora ko sem na nim fifira hin na wonya no asabe ma obi ato bibi adi ema yade nka nto yade mpa so wa be Jubilee Hospital ewo ho ayarsabi amapa okọ no ma yarhwefo no munimde omutiri wabọ bew eba na yarhwemu a omu onimde amapa omehwew ama baby biara fiti utiri bepem na ase yade bia ya obia no won behwew ama wo so hu atimi asi wo so na kan na no say ya wo bia ya wo no mehwe moja mu junso mu ene ya sabio wajanan mu ehu yade potia hawo nipadua no ne ewia ya mawa no anu aduru ameno matimi akonkan dia mawo na eba nso ye hwe owie ne ya mawo nuru amepa cho we ye nkan cho se ya tire nuru amawo ko pharmacy we na kwa ha no mo dabi ye wono ma yo pharmacy wo ento ye tire nuru mawo na oju nuru na atimi enso aboa ameno makonkan mepa cho ba wa fa furo wo fa fura bo modern ne ko Jubilee Hospital sanse wonom ene ye wo ahwefo wonom a ometimi so ahwe wo
ama wan kasankasa opemfo do benya hode mapa ama abofra so de yafunu mu no won so betimi anya bohoden mapa ama nneoma timi akonkan enso ede ama mo na ekobase nyame ya adom na abofra no so wo no asomdwemu a na eno so yatimi ama ho nim die ne nkyerɛkyerɛ mapa wo betimi de gu akwan so se de be ya eba ma wo ye obatan no wo betimi aye den na abofra no so ehu betimi enso aye den enu akiri ye wo bia ye ho no ma ho ne theater no ye surgeries anase operations ahodo enso wo me pa cho wapra ana yade bi na etete wo ehu ahia se ye wo se ye de homa bi ene mpane ene enade bi kika onipadua na ye wo bia ye ho no me be ye na akire unsa nkonya susuaso boni bia ewa akire enu achi me pa cho pinfo awo account tutumirika Kojubiri Hospital ehwonom okwa won betimi enso ahwew won mo gye awo no omo awo gye hu nimdie mapa am betimi agye wo ama wafa ho afa oba ama no matimi akonkan ede ama wo mepacho junsom yade biara ene hawo biara ni nyina no eye Jubiri Hospital ko honom na afi wo mo entimi enhwew na noma enso entimi enkonkan enso emfa emma na enu achi no ye wo ba sumko bi a wonom so ehwe na wanum so emma afutuo ma wonkyerɛkyerɛ mapa eba na se de ebeya unkonya yade bia ti cancer unit no enso ye obi ewo ho mepacho eni yade eye yade bone sabi kafra ebi atoa kafra nanso Jubiri Hospital eni wani daso a wokɔ betimi ahwɛ wo ama wani no osanso ehu ade biema na omatimi akonkan ede ama wo mepacho yade a ye friend se asikyiri yade diabetes ne hypertension no so ye wo na tena ye kase ewo no ma edafia da ne da ye yesu a ye di hu dwuma pa nanso da ne pa ho ade bia no utimi ba ama ye hwew enuane bia obedi wo yaso ye bia no enuane ho ete yopo udi a enkofa yade bia emfa mrew apomdin si achiba health insurance eye adwuma enti ndo bia ne yade bia wose ye hwe okwa no ye ne sa pepepe ede mawo ye wo eye odan aboabo kwantempon no eso eye amantra bridge no so anu nti se ofiri odan na wo ba aboabo aka na hye se eye onsa benkum eso ewo amantra bridge no so sa so na ofiri aboabo na okọ odan eye onsa nifa eso me pa acha ni de na obuo kwa so frem panfo na ginkyeremu kase no enso so ewo no enchen eye 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 eno aye Jubilee Hospital kwana kwaji wayalsa mapa Ahenkan 93.3 FM aye kasabide tetreta de chimama epoe mantam Ghana fana bebia obefa bia no age bebia so pempempempem na die adwumadi ahodo a tie ye dwumadi awodo a ye die wakasavide so sanse adesua wom ani die wom bibia ewom enu nti so ofri ase ne ye didwa na ye dwatoni anase odwadini na de odwaton de ne de dan ye ne ye de ton frem mu a atofo ne atufo bebu ngam afaso atu ato ama so sika aba obotom enu akimi pacho de dwumadi biara na ohia edom ene de aye se ye ayiyo abadinto awaleje afahye ni nyina ne de dom ena ye ti se adwumadi osi wonya dom pese bi onu wanim ye aguase ka kira Ahenkan 93.3 FM ye be frɛ dom pempem amoma ba adwumadi na asem adwumadi na ayekra be hwe me pa cho wabie nwumasua aso ye bi opa adesuafo me kire school no wabie ana wo pɛ ɛyɛ adesuafo a ni nyina no ɛyɛ Ahenkan 93.3 FM nyame adaro ma wabie company opa adwumayefo a enei abanso mfa adwumayefo biem tie ne ye kantu mframa mu adwumayefo a munim de omo ebeba be ya adwuma me no matimi akonkan enso ede amawo frɛ yempanyufo package no ɛwɔ form ti me ha ho bebre dwendwene bebre 0244 290093 0244 290093 Bimpama Plaza Hotel Sunday se wo pe baabi adwodwo ho ada filia B Plaza Hotel ena wo se wo kwada ekotalanku one side na wo fili queen size bed orthopedic air condition e wodan bia emu sanso ena edan ba ko kitchen shemu obenya self container kitchen bibia shemu set so benya afa fridge sim TV sim bibia wo mu set enipa 30 bi mu pa baabi aye conference kuma bia benya projector bo air condition so ebo kama electric fence wajidan hu nyina fa enuti babon sebja na so pa wo mecha kwan eni achemda MTTD kwan so ana achemda Church of Pentecost odan kwantanu branch no
wamoni wamudi animhwe enu nti ya afre number nso ma me wombejo so 0249 855396 0249 855396 and 0243 118500 0243 118500. B Plaza Hotel is specially made for holiday makers from abroad and afar. Ochimai Development Association si anka cho sene o ochimai hu anuma ye primpunto enu nti ekwa we 10 cedi pe na wodi registration would register wie se krima enu an seja wo kwa wanim eko wanim na fe ya keka bom se boa ne de ahwa aprimpunto am ochimai enti baabi a wo bia Ahenkan FM ba ya be register kama untimi so ma ani afre number na ne empanifo ni sanso ne ya kirekire mu wie so emomo line ti ubetimi apia usika no atum kama 0594 467 029 0594 467 Ahenkan FM bro nya bremu ye ba bedi ne ne wan bedi ya chemu mienu de afan di kan no Ahenkan FM Christmas football competition we no sporting clubs ahodro ya we yampatem ho amunyina mba peke form na yankekambo mu ane danduru ho 24th na ye de apem ewo sakasaka park aboabo sakasaka park ho na competition be wie duro enu ti no sabre ya wotimi nkan ya we ya sporting club abe peke form na ye free Ahenkan FM front desk 21st December na pa ho deadline no enti se wamba sabre ya na 21st duro ane na pa ho apa ho sa do enu ti sabre ya atimi nkan ya ekuoku awudro amobọ bọọlụ mombre na amụba peke fom na dandru a ya mfa hyehyɛ so kama na nioma bekoso achede besu se afa ofa toso mienu no Ahenkan Orphans Christmas giveaways we no ajanka no mawisia ene wo mo hwia bom 26 December Boxing Day no enu nti ya becha nioma amajanka no mo amani so am tototo bro nyabre mu adan ya mo maame anasa mo papa wo ma firi mo nsantie ne bro nyan wetenatra boho obi bese wanim hantwo da bi Ahenkan FM so ma wanim nya hantwo da se ubetena wa mobomobo da bi wo be de sidi ya be hye wafunu mu ma wani beje pa enu nti kai se 26 December bibibia be fine Ahenkan FM ti enu nti so ya dwumakuo bi na pese wo de usika nneoma bibia be so yasen na ajanka ne kanyame nhira wa Ahenkan FM a ebi so pese bi kanwa so mu didi wie anase bibibia de be cho mu bia ya de cho mu wie a o meka se nyame nhira mo ti nyame nhira wo no pese nso nya mu chefa na wo sponsor sa program ya de be ya me sure friend 0244 290093 0244 290093 and 0554 171393 0554 171393. Afe ye kuyanim ewo anwumre no si Ahenkan Kasiebo no eso emu na ye de ani ekire mu ewo achim achiase eno ewo achiase mansi no eso so emu na ayade sa de hyene ma wonum ewo honom wonum ani abrese krodom achiase enya de ketua na omde ade sade nam Ahenkan 93.3 FM so esra wonum na sebedwani onimonyamfo eye Kofi Ahenkuramafo aka Chamamafo omo sere ne pa ase na daroma omo modern esense wo NDC abene eso no eye aban no atimi bo modern ema wonum so police station bia na chese yesi dan na wie bibiara asisi ani ya pentin kama same no kasai Facebook live Ahenkan 93.3 FM ya tabri ade atoso se bam kone kwhwe na so mo chese dwumadie no ya wie a ya twi ho ama bibia ekọ eye enkan na ade ba ko ya abrahosam krampo ni se ya wie dwumadie no aka nwuram sisi a emponchani nkotre ya de wonum adani zoo enti se okọ eye atease na wo se wo pe ba bi na wakwhwe mmoa abogo acherebre apremne ni mo ane na nkatia no mo ne mmoa ahodo na nkusie ni nyina no pe bi ahwa ne ya de wokọ eye sa police station fufura yesie yase kwa hwe na kwhwe ubekọ na mpa bi mso di matwantu ade se nya de ketwa na omo tia se ba ne se ha dwene na ade ba kwa ha dwene kese pa se omo sim pempe ba bi a police fo no wo
na wɔnom ɛso ɛdu ɔmo dwumadie no sɛbi mprɛduasa ani enyan paa ɛhɔnom ɛyɛ beaeɛ bi a ɛnsɛm fata sɛ nkurɔfoɔ ɔmo so yɛ ahobanbɔ nsɛm soɔ na wɔn mo ankasa koraa ne betumi ɛka so ɔmo ahobanbɔ koraa mpo no ɛnhyɛ da enyina brane ɔsɛ kɔba ne sɛ ha adwene ti wɛdeɛ wɔnom ɛsrɛ paa sɛ ɛyɛ mpanyinfoɔ nhwɛ na dwumadie no ɔmo ɛnso ɛmɛpa ho ntoma ɛho ntoma kɛkɛ sɛ yɛde ahomatea baako kɔsɛ ne yɛde apasoɔ baako akɔtwam sɛ tin ne yɛbia no ama adwumayɛfoɔ akɔmu ɛno pɛ na aka o kyɛ sɛ biribiara wɔ hɔ kama a kyɛ sɛ ha adwene nti Facebook foɔ no ɛna mɔhwɛ no na ma yɛnhwɛ ne yɛnkɔ ahoma no so na yɛne assembly member wɔ no ɛwɔ ɛyɛ ayekoa electoral area ɛno ɛwɔ akyease mansi no ɛnso emu ɛhɔnom ɛna ɛnɛ saa new police station yɛ yɛsi foforɔ yi ebutuo na ɔpanyin a wɔn ɛhwɛ mpɛsua so yɛ onumanyafo Robert Brako ma yɛne ne mɔ nkɔmɔ ɔpanyin wadaro ma ateme nka ma mo adwo de aba Ahenkan ne di 3.3 FM so yo mejo so nia na akora wo mpom Awurade adom me ho yɛ paa na mpacho nso yɛ nyame adom yɛso yɛn ho ɔden paa na akora ɛyɛ saa police station yakɔm aka ho asɛm mpanyinfoɔ akyerɛ mu deɛ nti a police station yi ada so aka nwuram hello yo me da se onya police station enka nwuram point of correction enka nwuram saa sɛ de wo kan no deɛ me hwɛ nsunwura wɔ hɔ paa wɔ hyɛ nwuram enka nwuram eti madɔ hɔ sisi a madɔ hɔ madɔ ho ana police station no sabi baby esi no ye wo fie awa around nti ka sɛ kanwure mu a na sɛ yakosi police station no outsketa ebia efie bia emme ho enka nwure mu dabi me waza me kyerɛ sɛ me tiu ɛno nkyɛ sɛ kanwure mu nti bacho isi ayɛ dai so ka sɛ akanwure mu a na sɛ abandoned building bina ebia sebi etisa betentisa na se ya wie ya se awie na esi wonom ya nya ne hwe obi ankotena mu nti abandoned yamba ya nya nka nwura mu ana enka nwura mu nti ya commission yes awie yes awie enfie se ni yesi wie ye enfie a ye de si wie de meet show say bia 2 years ago, 3 years ago, 4 years ago, and a year ago, and you see, but honorable me pacho, so one person so be to me any course on when you quote a massa etria, and to bet me my update to home. Yanitria, Edano, yes, every 9 moments touches Kakanga and a woman. Usi dan we, Nasa Sebi, Uncle Ultimate country, a man say, Sebi, what we, but what we know, a bra with him. What we have brought him a year juma. They say, Edipa entim, and I say, please for entim. Honorable, me bacho, the minimum say, project, say, and I say, one casacra, Sabio, say, who see dine. Now we see we, now they are who so eku, me just open to every year. I just what we, that's the final part. What was so, what penti, it means, say, project is a year, and I'm a one. Sana, oh, done it. The open to one where we name muno ya penti dino na and some kind of crack or dino the same yeshia our assembly aye general assembly meeting na nearby say a few way near akodu nyina no near ye nyina no mpanifo atena se aka ho asem awie and say yegusu eye enuma nkitikiti bia se enuma nya akɔwie ye pɛ police for no ebehye ase ewo dan ni mu atena mu aye adwuma na aye afiwe December ya ewu mu ya enti me kyerɛ wo sɛ anase me bo ano ho ba sɛ afiwe enkwa awie na police for no ewu mu a omoye mu adwuma ti isi maka ho asɛm awie mpanifo aka ho asɛm awie na ye wie ya no sɛ wo penti obetumi apenti awie anse wonso nya dan a obi tabi ɛyɛ wo na me dan a tabi me dan a me penti wie ɛsɛ me kɔtena but we no kwaye sabi aban ene amansan ne ɔman no
emphasis there ye be benefit free I can say police for ensem na police for so nye be partner na almost so asum adwo enti fine ya penti die na so ye wo taxes ba ko mienu bi wo mu a ye guso aye ho adwuma enti enko di say afi enko na wi endie na sa dan police new police station die na police commander ne na dwuma e for die no mako ekoye mu adwuma na honorable ye tietia atemamfo busa say omo pese omu hunu die ntipa na madwumadie no yentimi empa ho ntoma madwumayfo enkomu oso am yate ase say na nsenkaye bi ewo ho nsenkaye no eye contractor ne aban ana ye hwan yo mera sepa dwumadie no ehye ase ewo MPA wona dwuma ba wieye ebreso nti ne breso no ana MP for so aba nti na se yehwe dwumadi e call so MP dada ne penso na yeto aso free MP dada no dwuma odi ye eso nti ye ho sem ena na mpelifo eka ba me no ka se de bibia ta nyame ya doma busumi ye mu December busumi ye mu ye ko se dwuma na se ewo ho nti de tie no said the wasimi aka kire yen se nyankopon ya adoma December busumi ye womi what the emphasis here December the whole December by January ne de e was police for kom ayemu adwuma no ye de nsam ne beso ya na ye de ni ato akire na ye de bibia nso ato ho ti ya hwe ani mu se hwe be December ending ne de ye be usa police for yemu adwuma se atesa and after January beginning of January police for yemu adwuma beginning of the January yate police for yemu adwuma enya hwe enti honorable odi amaye na se na yemfansi anomo na yenhwe December ne asa beba wonche biem eye de medika abo amane ato se December no yesa beba wonche biem so omuwom so omunim ye beba wonche ne ato aso nkomo no so afiri wo ye da ase anwumre yi mate tie me kakra mate hello me ba tie wo hene ye me kan ye ukote se odan chemi firi so ase se obochichi ewu a ye ngine chinye enti kasa me kan firi kasa aye me ma dwim me bo mabo bisem ka kyerɛw na ye kasa efiri aban mu ana me no ken enti se December no na se nko ya ofrɛ me a ye kasa ye besan ka biu ya da se odi ona bu ya fa nto eduru onu ma ye nyina ibehu se de beso mi atwe nkomo na fa ye na se amen ya ne assembly member no eye ayokwa electoral area eno ewo achia se mensi no enso emu honorable Robert Brako ena yene no kobon komo no o se eduru ne ye ba ye won foforo sa betimi aka bi mu yo ya do ma se bebreti anka me beka sa chiasifue atadufo amatido January ye bebi mu post station no and you see why say but wo ho na so sa wo mu dia na ne yakoya ne ba but o se January so mu bie o se o January ne dia jeti January January wo mu bebie se wona bonya wo na we ndu onya wo na bo wo na bebie so se aban na aka hye na no na yenso yate na so wa aka kire ye de ene ndi ade amwe no Facebook ya nka nwuram ase dade ye ka se bia ka nwuram a enka nwuram enya nwuram na wo pe nanso ade abaso nwura bubo nwura ni bidi ma me champo teta teta ho dia ne dia aponche abo se ni nyina bi wo ho ni na bia dia abo enti se hye nwuram esikwan wo de but akamfu yam enwura na aja abo so nya nwura na owe nya nnem na esi wo bu sa o se abe no timi nka rabu betimi aka pa betimi aka because wo kire mu say MP no free so no enti na jese one rabu ani tuam so say ye ndem timi nka bla kwa esisi ho adi na pro ya sai ya tenti wo de anya hwe ya me ya adoma next year the 2023 there so no na wo wan kona he eja betua to yenko yi ana yenko manfo adwenkyere mbra na yenko wei edi abasa Ahenkan Ahenkan FM
o say wo mutie ye papa na utwi na watwe ne de tina me hwe de tutu no o say ahaya nkan twi no me mamo mo ni moy uchi master na ase mistress no hoy ya asene ni chia mo pa eno de minim na de wotro ye na dwen first no me ye chi but my new chi was secondary school chi bi won so adwen o kan hunu so wan tro ni ye kakra bi a hunu suro de na suro de na okay there be second one no Ahenkan FM there be no visa Debi the egu yanim na brofo me kwan so me twi no de misua no yi primary ho ne yi ho abusia ma me fa so de ambrana na sere bo so de awade aba o say Democratic People's Republic of Achiase real wa say enye no wanwa se majority fo mu di nkruma fo mu na gbadwane so we tell me what Mama Karabro say, have you ever seen a criminal betraying his fellow criminal? Debi They are all criminals like Oforiata. Onyamina me ka obi adwencha democracy so ne wom to say, "Wan within nia." Wahu, won wa yi ne nyanko within ni amada. Emi si da. Enti eche so munyina ya wudifo a munyina ni pombe ko munyina betimi aye Ghana fo gbani nti ene wo madwane no ena we so de ne de aba wo se we ekwama achirima wo se ya leaders fo no wonom atry nanso anyeye sanse yen black ne yadwe no hyada enko yesa enti no won de wo se abra so se nya ye ka hubo na Ghana de agichiri ni ye na yede adwen dada no akosa de ne emwa kwakuta wiade a wode aba eno no yemfensia na adwen yenko Ghana de shimama ene anwumre kan wadwen Kasiebo yi mu no ye na aboafo eye